ya twa no person kete ena ya dware na duro ne apeti mu hire ne adi nu so manya abobɔ no ho nyina akosi fam wode bosomi nwom na eto nso ne papa ye materials asafo mpanu adue sa na mo akonwa minya twene me nwuro adue sa kowa machire ma akwanyi ni o san ye machire ma ye bre adue sa na mo akonwa minya twene me nwuro adue sa ye wada ncha machire ma akwanyi ni adue sa na mo akonwa waye ayofo Nyansapo kasamfonyi sini ema munyina atrase emmo akwaba ede mo be Nyansapo wadawo ma ba bia hwe fi bia jeso se yesane no badwemba ekwan so yesane no badwemba kwan so ntine Nyansapo ba bia bewura bia no ye pese nsem aye nananom woro ma kyekere Nyansapo aso ede ato wono no ye boa na yesane no badwemba kwan sebe asante kotokose bodam ni ebopa bodam ni nesane enu ntino yaba yeda so aye wo Bredi krufi afahye ena yegusu a yede exclusive interviews awodo yede ebremo no na sa wohwe mensa bonkom so se ya mitira yi menya mpanyimfo pa na me no mo bonkomo we so ye me nana pa baako a ye ne na ebe bonkomo na ade yetwen na yenko abrewa ho na yemishase ni abrewa ni ko abrewa ya memo akwa baba Nyansapo so ya anyando se wo mpomu ye die awurade adum eye pa kakra won be yedin amo obenyina che bia ka won fi what mami ya na wo ye hwanya wudin de sei ye frem odukun ka ekire me dim pa de amagesi na me maame wu dubaako me nam tosu dubaako nti ya Asante de ya wu dubaako no ye frem odukun me so me fra Asante-Mampong that's bless ebonsu na no Asante o Mampong kontonche bo hia kuma na bo hia kuma na me okay enye nche kura o wi afi na me ye sunani e maame ye sunani e papa ye ko nani papa fire Asante jama se yonso e wona papa fire ese wankasa wo ye sunani me ye sunani papa na mto me ya sunani enya na bom Awurade banti ye dia bom enya dia bom mu nu o koturo banche enya dia bom mu nu Awurade me dem saka abrewa na ne meti adman kuma asem na ne yenko anim na obi a wo fira Asante-Mampong na Mampong kontonchi ebo hia kuma na nam Bredi de wamane Bredi de aba mma ba ha ne se na me wo Mampong me ko school afa na me ko P6 na ya de bi yie me ko togwe boy 1942 na say afi apema hankora duanan mienum yenko na yade ne bo na yade ne bo me na me papa de se no ate papa kwa agye nka na papa wo pinihi na me papa se odi me beba na papa na asam yade ne ya ba no ye dura hiayem na papa bi ehunu me papa o se kwamna na wo kwan bra opani o se opani na kwan no se me kwapinihi o no se papa na tua ba ha no se to fripinihi aba ha o se han na papa si fomo o si ya no te ka na no pa se me so mu ma mi si na me na hono nti na ha me pa na papa de si ye mo ye si na draba no se ba bia papa na betena atu ha betena no ha ani ahiye ma ye ma se mienu kwansine mienu nti me papa mfro ka no ne won fe yemra ho ana esa afro ka no ya furu ye ni bedu konton so ha ye du ekwam ho na papa si papa draba no kire sa ha no aba no wo busa ha ni o ba kire wo ho na papa si ye no so mu na msi ye na papa bi ye fere no kwamna kono mo waka baabi no o se won man brama me kwa kire de comfort ye no na ye kine no na enam wuro kwa na enam so ha na ebepia ha ye ba na koma ba na papa koma ba pa na oti akonwa mu wo hunu me wo so aba kwa ba atia wo nan ye de bobodo anaju na bosom na ba wo nan ene ye twa ye de bobodo anaju e ho ana ma o madam fofa no bram ha na papa so mu no de me ko sabi ntasuo ne papa no de sa me yade ye ntasuo ya ba ye numa ye tete na o ma me pagya me na mshatade
me pagya me na no ne me enu nyina na atade no begu me ha sɛ yi o tinta so no pie na da no empapa ene yade aye ene hwede no ne yade asi da no ne wo ba ha na wo twe me enu pepepepe da krokra nto so na papa ne bae afi apema hankora duanan nwotwe ebusafo ne ba ohun ne ba baako na ete ekira ya wo boa ye afi no ho ano tinta so pie mprensa no aposanse no de atwi me na no me na benkum no de hiase wo twi ne mprensa no de kɔ boda no mu no saba no ma o sa tie mprensa wo posanse ya no de sra me na sei wo twi ne mprensa no asa de akobom ho o de bom sa no na maame baako ne yire maame na ka baabi no ase akua bo ahe o se papa o se be fa akɔda yi fa ne ye ba maame so se no wo bada o se fa ne ye ba na maame no so mu no ne me kɔ jaade ho na o ya duane nti o ya duane ne wie okay sa maame no so ye papa ne yira na otoso miensa okay yenko no otoso miensa wo firi nkwansa bonte na maame no o ya duane wie ne o twa bi maame o twa maame ne madi kakra o se ka kire nse maame o se di nse maame na hwa o ma o se nso maame horo miensa na o so mu o se kɔto ne dem o se da na me daaye nunu ju ya de san kakra no na obefrem se me dware na mko dware ye me ko dware ye na msa akoda na papa so da eda no baako aha na da ni ha ti me ma bi asaduonu kura na ye da baako na ma sa na fikesiem ho eja sa me nu onsi fikesiem ho no meka duru ho nti ma me no so mu a ode me koda me dware wi am koda no me de nya ne ye na me na no ko one day no na azia kasio me denya ne ye na me kwato ge ne tese de ewo ho dada atwetwe amonamo eho ana papa maame no o frɛ me ka kire na me se ewo no se bra me kwa no ode me kwa kire papa o se papa na papa je so no wo ne de no se na akodai wo papa na de ne ba ha na papa na me so on so de ne papa ba na ne na yi sei na tie mframa na ye na duru ade a chen ya de no ko wana papa sori kete so no hwe me ha no se he wo firi hin na me se me firi mampong no se ho afie na me bon me wofa kofi mpong na se me wofa osi fie na fra no kofi mpong wo so ma me de sen na me so de ye brago no se woni ho na ba na me se me papa no so papa wa ba happen na me se me nim eno me kwa fra me papa bae na papa na wo mfie be sei na me wo 15 years eho ana me papa bae wo ba na papa wo ba chia papa na papa ma na kwa ba ni o se na ba da be ni o se me ba nura na ba nura na esu me aba nti ma hu no wa ni nkomo bia na ade esu ma ye no na eho ana ma me no wa frɛ me papa amma yi me na na kire na wo hu no de wonye me papa na ni agia wo hu no de wonye no asi ye akwara wo nko mampo bio wo gye o se me kana mampo hene ya wara mba yi ni si mampo bio da afedie woni papa didi nkoma na okofre bosom no okofre bosom so ofre no de ntorowa na wosom no no bae wo bae na ode ya papa kan masem kire no no asi ya tiamra mai asa ayi yade no kremo ne kasa no asi me nua pani na be yi yade no nti wonyade bio yade bia ne ho ebe ye no bio jise bia yade fufuro bi de na yade ode ba yan de ekọ ampa akọ no an se ekoro eho ana miss me ko school presby wan me papa say wode me be kọ ayi papa so wan fa me nkọ na me ko school no me papa say da said ya kwere ne nan esi aya me ba ya one day wode ntasu asa no yade de mfa no nkọ ne nkọ kina ye kan ye master free man po ba ye wo se minimade nti wode me be kọ o sire papa kwan papa ma no kwan so wan fa me nkọ na me school kura na ye de me ba ye de me aba me papa say da ye teacher me enu ba ye wampene na ja metena ha se sa me di nyine me nyine na papa no be ware me o de to me ma me no papa ni se o be ware me ene o ware me ne ti ya ko ye me ho ade mampong kama satam no wanya mfie be sei
Samra me dia ya me hunu fia ne no me wira fifi. Ese wo betwam ba adu no. Aduanu dia ni metwa. Afia ni metwa. Ni manya sei. Ya wa na e kan o me dia. Adu num ne yesa ya de no anko biem de. Ese be se dunson dun sia nwotwem wo. Okay. Yenko. Yemfa no sa. Yemfa no sa ma me. Na chese. Me ne to ha papa to ha. Ne yete mam ho. Ya me ne no wo. Me bakani ni. Okay. Mami ya wati ye. Okay. Ba ko sa beto so. Okay. Afia ma hankra duonu miensem na wo ne wo mo ba panyi. Okay. Na ya wo ye no. Me so me wo a ma mu min sada. So ba bu nyinse ma hunu bi da bi sisem to. Nti be wona me nyamfia miansa. Ba na manyem. Nti me nyamfia miansa na menyem na chi. Na mo no na ntanchem. Ebe kuma kwada no. Akwada no so no anyamfia miansa ka ese mnyimo. Nti hwa na menyem sofu. Na me wo sofu a. Ya ne na tena ho sa na chi na me kura ba ko. Me beto me kura ma me afie num. Na mto kopo. Na mto abrensa. Na mto buama. Buama na mdi na chi. Wose me metena ha. Na ha eye plot. Na bapa. Wan go fa atakwamfo. Samre na atakwamfo abankwa ansan first. Na bapa ko fa bo no. Ye be si fie ma me na metimu. Me ne no wu mamu sa apon kan ho anka ewudu. Wow. Nkuru ma no mo be hu no kura. Ba kokko tintin kase bi on na mu wa. Wo twa rasta bi sa. Ya friend twa ni tinase. Okay. Wo fa ya on twa ni ti. Eni wo twa ni na. Okay. Wo ba hu no kura ya friend wo fa ya. Okay. Okay, na say ekwan ya nam so e ma obepie mu wo Bredi ana yade na di bepia na no achi na kodane aware. Ya fe ye hu ye maame obi ofri Mampong na Mampong kontonchi ebo hin yakuma enana na obepie mu Bredi ne de nti nam so e ma ne be Bredi na afi ekowi achi no ekoye aware. Ane na ye nkwai na ye ni papa na nkasa epanyina je no so e ho nkomo na ommoye kakra sanse ibeti ase maami oyo panyini kodwa je na konwa boa pe enti wonim ne ekoso oyi mframa ko beti aka ama yehu maami Papa ane ne yenkwai mu wo kwada mfanse be se du no papa no sei nana otie papa no de no wo ye wo muru wo ba woni du wo ba atem won tia wo ba ekwam de wo makom so ne bibia wo hia bia obeya ma. Okay. Bibia wo hia bia papa no beya ma. Nti na so wote wa na wo fa ho adwene wo se de ese ohia no na so aya ma no. Nti papa no de se do siti na sam ginyame ene betumi aka papa na se papa no ni fon bia no ni bone wo ye ni papa pa wo biba wo ba ne nchai na wo beda wo de otimi hwehwe ngwada no se gugu wa santima kata ho anu akwabie no titewo ya say troubles no akwabia so no wo be nan no ayi ntima no de abakata kata mo ho papa ni ye ni papa pa wo biba bia ye ne ba wonim se wo bani ahokwa ye de na ye papa afan ye wo mu se me kan ya meka be wo ha won matie ho acha no ye papa no wo wu ye ni sie de bia yire be ye na se de nso nya ne ba won do hu da kropa no abde wa ye ba se do be sia ye wo no makom no wo ni ska obama bia bo ho wo ye adu ni aduma ba de ba pa aduma ma se de papa no tie de. Okay. Nwanwa afi yenhwe papa akom no mu yenim se wo ba ye no no enadwuma wo ye dada na wo beto ye no no wuti abakwasem bi kwan ye ofa so a okonya na bosom a afi de obeye konfo no wuti ye ne yese eyedan nkire mu ni so sade me tie nse wo se no akwatena akono wo ye adwuma titi wo ene ye friends da mo ze gadam se ne wo ye bi wo ni wonu akwabena dem no wase no akobe semfie mienu ena woda ho wone na yire pani ma me amponza wone ne da ho ha no wase anadwo wase ne yam ha no no ko toilet aba no otsore ye ame amponza se wa nkobi ena ofa titiwa na adwo ha kamia so hunu ye amedimpa ye de na abofo no di ko wura na bom ma so ena papa o ma me ne se papa no faaye wo faaye no ni o se na akọ ni o se me ko ba bi so me yem ye afi okọ ya cha no ma no eh na da ne papa ko ti afi na da wo me
One mamma so sorry. Or sorry, and a baby, my Cosibo, no friends about me, and papa to a court if you want marry. And no call was here, papa. No, I say a pampa, show. Wish ye are making. No, I see quite you, as I was too new. No, I say, eh, no way. No, I saw one papa and son in the wall here, a home in a young one. No one saw by a banner, a cobble on winning money, and I don't know. A cobble on money, and a papa and say, eh. And yes, I know, dear, but they would not, mamma, I walk with him. Yes, I didn't happen. No, so a boy, they will be a copy, they will win in. Near boy, they will. Dear boy, they will, mamma, sorry, Conon for Conon Yao. All for mamma, I'm ranting and penny, sorry. And now, one minimum yet a room, and if you kill me, I want more quite chilly. A big copy petty and son, young papa, and nearby. Yabana kono won say ene o ma enipa abusia nkwansa ne abebusia abusia so wabawa ena on mo ba yedu kumase ehwa na pinihi oh papa no me wi afiri ne din ya abo papa wo ofa ba ya abo na ba ko na me wi afiri ne din na wanum so ne na hia kumase stay wa wanum firi ka mu anu wanum bini force afiri ka mu si I'm saying now I'm more quiet. You are saying that I get to study on my kids so quite yet. Ya if you know, ya book run by and I am and now, when I went and say, Yam above a parliament or Lucian money. I'm saying, hey, what fire poke dear or come bosom, because you have a phone. What wouldn't name and I was here to say uncle friend. Now then, your young woman down here. And your mom say, young woman. One map in here. Into the monk weapon, yes, your son. Aqua, now on Mr. Derby, was not asked my as you are near Cobo di Cramani, and Sana, on Udicura Canya Yapo, and on Naba, Pino. Yet there were two of the animal. Yet there were two of the animal. Not just 1 million and yabri. Then you make a yes, your Cosua, Bema, Pinhibema, your Cosuano. Yes, I was when you die, or quite your boom. Hey, what's you going on? What touch him and your watch your web boom was what your home. Now, Bosom and Aquafana Bejo. What were Yanakumo? A pack where Yanakum. Yanakum, a boom on Nelson pet. And yes, it be matching a museum, I open Pinhitan also. And was say, whatever one Nelson, whatever me young said. 1 year I. Into one more sadia, young with the Bia young. Now, I dear Betchen Nelson. One more making a bema and Sumo. Na young I, even so beppy. I'm pada. One of their graces 1 year, a mark on off on call, the Bia Yagro, the Bia Yagro. A dear chairman Nelson, Abani Coguno, Bema Tifu. One more great is what Siemu. One say, yes, about consider Munya, and maybe a Matias a quaggy. No one may jagrono. A one was at him, but him one prensa. No one diagronis so ha, ye can person, kitten. And I am dreading a drone near pretty mushire, near dinner so my abo bon whom in a cosi form. A bonish, yes, eh? One I pay. What they Bosomkese neto. And so never pay a matter is as a from Penu. Quite, you know. Yes, now you know, super craft I in safe room. Say, America, or your matter is as a for Penipa. And I just said, one of the angry again at Tatas had no coping. And also one Mugina Muagro Nelson. And Sana, Tiaqua. Yeah, I ever bought a 6 months to a money. And I was say, Bosom back on me. With Frimu baby. Once a cobona money. And we'll say, Bosom and a pen Wacofano. Until now comes to say the home. Okay. One shed and shed and shed up from the time of woman home. There be one copy. Time you touch mine, a watch your web. I want to go fear for dinner quite here and then soon. And one here and I come to start come for your take on for come in Sorry, and so we'll go Suaba and one more and a coffee come to buy. Okay. Now, one casa Satama will buy our best way a day. Abaywa na wasi so ne ade unim bema ya sho ya de awie ne du ba bi ese bema bi so obewawa anya bema bi ase komfo na ebewa no na hunsuro
aha na mi nsuro kyerɛ me na atena nti na mi nsuro no okay sɛ na me wa ha no me wɔsoma me ma me kɔ baabi a me adua no kɔm de sɛbe ɛnɛ na me se asɛye dua akora na ɔbɛwi a me na me dua ɛma no ansa no wawe no ɔse kaka me kɔ mampo sɛ ya wɔde konko ma me na ma bɔ watɔtwe Appiah no ma apapa no bebree na ma we me we ba no saa na me de asaba kyekyekyera no saa na ma hyɛ no konko no yes wo fa ya no anse ayɛ moto de twi ne sene so okay nti me we ne saa na me kɔ me di gya no na me kɔ me kɔ abakora bi anansa e ade ne wo po asɛm pa no pe ma asɛm papa no amfrɛ me dukun da ɔfrɛ me ɔba akɔ ɔba atea me di ɔde frɛ me ɔba akɔ ɔba atea wa mo me de nyi sɛ dukun da yɛnhwɛ we nso e afi makɔwo konfo mu a yɛwo ya ba be ma sɔfo no odi papa fa ne sɛ wo hunu sɛ ne ba wo si Nyankopɔn asɛm de sɛ akɔda bia ɔde ho bɛto so no ɔnto no ntwene da asada wo na sima no bibia wo behia bia wo yɛma no bibia ahane da kora ɛyɛ ne dɛ wɔtena pono ho no wa medi kora wa medi aduane no no wa me abɛfrɛ kwa me maduane na epuo mu na di aduane bi Collins no no ntimi nka ɔyɛ kwa me wɔsi papa wɔsi maduane na epuo mu na di bi wodi maduane ana ni aduane bɔne okay one na nya asɛm bia sɛ wakoyɛ sɔfo na ne yɛ konfo na wamu nso no akom no mu a wo ne papa ne tena yɛ no suma bi ɛtɔkye wo da dabi ebia manhuru bi da wanso anye wakɔno sɛ obɛkom bi da dabi sama yɛ bɔne ne suma na akyere me sipe wɔkyere ma ne bebree na yire no ne yɛ dumienu enso bia anya me da sipe nkyere me da papa timi kan so no kure nti wotena baabi a wo bɛsen wow na sɛ wode no kure die ɛne pɛpɛ yo na ne papa ne tena yɛ wamu no nso no papa de wa me hu sɛ anha no na wamu nso kunu yɛ konfo na aba bɛyɛ sɔfo nso anha wo na dabi anha wo da anha me da na yiwe me ma me sɔfo ye fie me ma me asɔre ba me fie afo nyina Bredi Anglican Methodist enso anha me ma me da nso anha me da o mani bi ɛyɛ o madwe sɛ o mbe fa o mbe di o papa na mo chi akom no ebi yɛ je ne bi kom wan ma wu oh okay me ba ya poku o fa akom no no kom anha me da okay kwagwa Appiah won na bo papa twene okay benyam no abosu me dumienu ana me wo no na da me wo no me wo no me so sab nka wo sabo me yatina ha di ache enu me tifa abo ka me anu ma wo otu se kosua boko se kosua ebi kwa ahwene ebo me aboso obo me so me kuto ha ya me nko anu ma wo wow ma nwa mu obi a nteme nka da na me ba kyere ma no me wo no na eda yem pie ne asa na me dem nti me wo ye na kwada na akata ne nsa se so ye ma me obedwa no wo twa ne fuma wi obwa wo ye wantimi a anyi ne nsa no ena wo ma me nua pani kwafre papa tisi ha na kofi afọ tiesi papa so wo komsa no amanyum so edie sa na mo akonwa minya twene me nwuro edie sa kwa machire ma kwanyi ni o san ye machire ma ye bre edie sa na mo akonwa minya twene me nwuro edie sa ye wada ncha michire ma kwanyi ni edie sa na mo akonwa wa ye sa na oye sei o se emre no kosua wow ne ekofa kosua o se Nyansa na ekofa bae baba na kwada no de maame no de na ode na to fom sei wonwade no Nyansa no ontime ma mu nti e wa no ko fia afo ne kosua no eyi akwada no kokuse ya ene woto ye amfa no saaje ba ko no saade ye se ya woto ye amfa no ba ko aka oje ya no ode fa ne nsa na echi sei ode fa so saa no ode bubon ha no bon ha woto ye na adi wow e wa na nsa mu abai ade ade botwene no twenta na mienu he nsem nkontan twene ya na ade bon botwene no ketenkete mienu so na ya dua ho moja ani kosua
Kosia hu nyina ateta nsem. Na we dem se bi se asema wo kan yi ade asi pa. Esi me se. Me be ni wan nyina wo. An wo na wo sa ba no. Me na mo ba no. Wo be me papa be ye frɛ me to ma no wone no. Dabi. Wo wi nsan ya. Na twene dia wate sɛ ye. Ya ni gyina akwanwa so no wɔkɔm no ɔbɔkene no papa ɛkɔm. Wo bi ankyerɛ no bo. Sanse wo de ne nkonta ne fira wo ye ne ba. Wo fira wo ye ne ba ye. E frɛ no kwadwa Appiah. Na the guy named Toma na ayi ni Toma sa. Ono so be komo. Okay. On the ne twene bɔ no. Okay. Ena kyese ya pokunu so wuye. Wo wuye Toma wuye. Ena na anu wo nu anso asa ewu me ba no ba kafra. Kafra. Nti se de binim ho no so. Okay. Aha. Ukunu ɔte ase no enwum be pa na wotim se enwum we de wan kasa kura bia no ma wotoma na na ye ne de pa. Eti mmesuma kura ba. Enwum na dia me nya de nti ya. Amami enwum ya abrewa ma ya to ye de won ne ukura very powerful voice. Me kan wote ho. So obi nkan chewa won ne de. Eti mmami enwum ni bi. Amra ya ensu ya ye. Amra ya ensu ya ye ahin mayegro. Maye kofi ya maye kofi media me ya bebrebe. What maye don't know kofi ya maye don't know media me ya bebrebe. Amra ya ensu ya ye ahin mayegro. Abroa na ni we na ase anya de no. Awura di Yesu. Wone na de papa. Sese onananom ye be sei. Me nananom de nyame nti bebro. Me nananom de ebro 50. Ebro sister eba 70. Me ye mu ade nko a. Ni wan kasa o ye made pa no. E ye onananom ma ne mema ko be se aduoson. Aha. Say me be katra bi nyem wan ma wo kura ka bro aduoson. Wow. Me am ade. Wow. O se kakra nyem o mba ka o de betuma aduoson. O na ese wonso sabe eti na mpanyimfo ka se de oba na chichiri kuro. Na ese wonso wa bɔ modern part. Wa chichiri kuro. A chichiri kuro. Me wan mo kura papa bua me ye hwe yen. Wa makom ne papa. Se wa wo ana ne ba wo awurade. Wan kasa won fie ye sei. Memfie na mba na kan no. 1937 mo amon kontaye no mo mfa mo bomai 1937 ene e wo 2024 mu mo ntitim film na mo mfa mfie ne mfanto me de me ma asenye eja na mpese me ko ho na sa abrewa wo so me hwe mu kura wo twam aduokono mecha anri awo betwam mecha pa kura okay me ma mi ne kontaye che me finhia aduowotwenso ene obenya na duo nnu mpo na te sei na betra oba piesi na nya mfinhia aduoson baako wow ene ye ntim film ne hwe ma me ebra wo ye no ma me wo aduowotwe enso panyini ne wo aduoson baako eti se aduoso kura na nka 17 baako no tifiri baka na se ma me wo ye no mfinhia dunsia o worry ye na owo de ba panyini na mfinhia dunsia enen kura no kura edu mienu no wawo ese wo kura wunyini titi wo mpo ya beka se na ewiase no anibie ni nse dan kosa no wutumi tena ase bragro no eti wutumi tena ase na mi mu nsan nti no bia nim se minyine ye kire na ma me de beto bosomra nim se de madua na se me bu nsan na me mu nsan na bosomra se me mpefi ade enwunu no me hompe nti mi nya bi da mpa ma nya bi da ese wo nse bo nu nti ma akoye se abo aturu hwe ye fi se wasua eso na wanyine pua ara mbacho nya bi da bati enti ni nyina mu ne ye wie wo kafu a abrabo a obebo ye ene opanyine je ka bo mu se konfo wona na wo ma ene wanya nananom ko aduoso ni nyina no wo kare nyina wonu hu da se wo be ware konfo menu me ho da kura da kuze kura menu me ebiem afutuo be na ade be manchirima da se yem se da be se nya wuo na betete wo ne akora ntam a kam da so te nkwada be se du oni ba ma ba ko pe ne tena se wo ye aware ne eguo oba mu be ma
be memu oba e ma ne nam wonu mu kunu so ye bu asofo no mu che ye kunu no mu ne ade efutu bɛn ɛna ade bɛma ɛne nkwara no me ka sa kire ya da se me ma me na kan se oba sabi oba nyansafo kwa awade a wo ba betim enso no ya de apache no oba sabi oba kwasi aso kwa awade a wo mamudu na ne makura no oba kwadefo kwa awade a wo ba betim dabi oba wo mu ade no mu ade kwa awade a wo ba betim so no ya de apache e kire sɛ eno no se wa nhwe yi akura wo kwa wo ne be ba no ho so na da wo kura no a wo yarefo okay nam se wo mu ade ni ntino okay sa na ma me kan yo me na ma me to no na ma me na kan ye na wo ba kwasi aso kwa wade a wo mamudu ye nyina gu na so sa na me ma me kan enti me so me ba ye no de ma me asem no eto mi tirim me papa futi o de ma me ba wo se me so am papa de me to no so a wo se me so ade a kyam ye de me aba wa no wo se me so am se papa wo se wo kon wa ba ba wa enko gane nsira ntira peto so na emma obi nkwose aduane no abedi wo kɔ na akunu de asase ma wo dɔ yiro ho ayefo no dua menkani dua bɔde na ade ba nhia bobom wo meko esie wo ha na ade adua so na wo dwa ho mewura nche no na se wo ye na ye yi a wo ba ta na wo aduane ye be fra se ma mi wo ba ta nyu o ma mi wo ba ta na wo aduane ne de gi nipa nti papa kan mi de tu mi trim be na me so sika kire mi se wo so kwon yiro ho ya adwuma afa makom ne hukun ekom ne gumu ahodo mienu nti ma bi no me ma me kan me ti asem de tu mi trim ni nyina me de ya adwuma ene boa ma wade papa no me duafo na afa he bi wo se ya ni ti mi fa ka mienu mi ko fa ba de ni ma twaja ka kase ma wo na ma pabo de ni mankani embekwa ne ne ma no so ka ma nkontomre ni hihye no pan kase se bi anan na me de agu so na me de abran so fa nye fa fa hwena wo papa na ni je ma ne se wo na busuafo ne abedmas nti me de double do mu ne de trans a ekosi na odi tuwi ede na dawo ma me ma me ne papa futo no aye adwuma ma me hwe me so de me na na wayi ba wonu nyina ayem na na no ya ye sam hia nyina bebre wayi ba na na pa no na mo na bibia ya de ma me kwa me nware de anka minya wona na emu ba kwa ba ku bia me de mani ageji ne ba kam so de ne ba ma kam de ne ba kodo do kam de na na no bebre okay wo na na bia so woni ba je no pa we ba cho ye di senior sorry so udin ni nyina biem me din no wodu ko ka kire ya mammi ze we kamera ya fi papa wo a wonya mfie be se ansa na wo da ne ato wanu ka ya no me minimum ayi nti no am se 150 years okay sa na on ka sa na ne baba akonsu di nkomo ka kan se wo se akom na nka sa na sa afahye no kura no wonni ma ne papa hye ma akoma be se wo ha ne aduanan nso atem so wo be hye no wono nso anyini se ukunu di obetwem be se wo ha ne aduoso ansa no aduanum no dia na nipa bebre si ante sa na kwa ni mu satiti wano ne moderate afi wo suma sempa ne se ya aduowotwe enso kwa aduokono nanso wo widi a wo de tiwe fefefe me wo se wo sinyina agu anum esumasam ne se mama o secret ba ne se ni secret ya ne se esumpa me som ye no na ma ho mfa so media nti me ntete me ha me to wa se ya ntuma se ye twekire me eche me kwa bibia ya me kwada ya da woro me de mami bibia na no sofo mu a wo ba afa he hwe emeku etise nwadoa ntosi je ne bibia ehia me sa me kranse tofo me ko do totobi wabo bi buase wow wadi abre no no de kakra baba kwa na se na tobi na otwa no atutumi na de atwum ti na chaza mentete ha nti bibia ni ho ankwada na da woro ma me yade de me kodo kota bibia chaza bi hia me ka ho se me bompaye ne nyame ne abosum ye be ma me ne nkwada enkwane ahode ese wo sa agi nyankopon zu me gini di papa ti se woni oba ahyaze no wani oba obo bibia abwa ya that's ba
Yabrewa, Yinyano na wonhome kakra, yana kasa che. Ni tofu abo nyina ne se openyina gye enu nti ye wo Bredi na ono wo chichiri kuri na Bredi kuru fia fashi ni nti na ebaaye no ne ho kafo ne bi eno no omo ne omo eware ye wo ma no emu bi ene yenya na ye na bo nkomo ti nkomo ebo ye ni nyina ye maami abrabom openyina gye nso abrabom ne ma ne nananom efutuo nso etaato sabe yesi etufo ni ntu hyebere enu nti na ha ne Nyansapo ye de mu simidin ene abusua pani owusu aduomi ye mamu nyina mu ene hwa wo gye ahene wa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya